meet Charles show and Osei. Mpanyina trans dwumadi na de bro. Nana de bisa se wo ha sei. Obaka ahemfie nsem. Tetensem akan amamre ne amane mu nsem. Je wonim anase de yan kyerɛw ene na wo ba kyerɛw. Nana akwaba. Mejo so awura mi wura. Nana de bisa se de dwuma bi na radio so. Osa ye chiame prekope e okukum. Ene ye hwe kasa bi se Ayonko growth na koto annya tiri. Ayonko growth na koto wa annya tiri. Sa kasa eye ebe ana kasa kuma. Na mpo de na ye na mafo ye betuma sua firi mu. Nana me tu asemi mo. Eye be ana kasa kuma. Me da ase. Ayonko gro ena amakoto annya tiri. Enya Ayonko gro nti ena amakoto annya tiri. Ayonko gro ena amakoto wa annya tiri. Ya kan say no say pani bi tenase do tunu bafo no kan kire nsa Ayonko gro nti koto annya tiri akwala no wonti ase on kire ni mu anu ohuru se Ayonko gro yi ampapa e kan ho asem wo se amakoto annya tiri e di asem na mpapa pese o kan kire me na wabu mi be a etise yi ene ebe matiefo ni ahwefo nyina te kasa nase ebe nase na odi atoto bra ho se yetu fo da o wire fira wasan kofa efiri se san kofa yinchi mpanimfo aka nsuo mu nyina ne bia niti wo numankoma abodie mu omo yensumu a na boa kotose odensuo mu yemfani nye wiase bibia ono nso na wo koto owo koto no esanse nsuo mu anyina ni tirenti na koto nso woniti de esanse koto se no oyedua dwumfo oye na ebe kan se o mo eye maduaba obi oye artifact sa ohonini sa fo no mo ya honini no ye frɛ wo mo dua dwumfo mpani si dua kontonchi kurunchi ena ma ye hunu dwumfo ensa no aso dua na bobo apode enso ode pewato ho no ode ne se ka mo ato ho no owie ye ne dua na akuntunu no na beye awenie bi a nipa nyina ahwa ye nige ho omo ye saa sese dua asipim ene nkuaba ene adwenie pi ubahwe no obi di dua aye adwene saafo no omo ye saa die ni nyina no omo ayekura twurobia sensai twuro ne magu nkrata aso no omu nyina ya adwinfo obi a empanisi de wodi ukote so wadwini bi ani wadwimpa sisu bi empanisi de bema obi di ukote so wadwini obi na adwimpa de wo yimi no sa oye dwere uti anye na twa ba ma firi ho a na no awie ya pimu no awie ya pim na kotosi ugu nsem no so a wo ye duadwumfo no ye ya tenase ya no sese se se nyame abodie mu behwe ntotebo awuti enfrotebo awuti adenti na nsuo mu ade o mu nitiri koto se tenase di ena osene itiri bia na efe se odebetoa ne bakoto ekonsinanim na koto abaye nsumu anyina mu pani die yehunu ni se ade bi wo ha eseya na me ehunu
animonyam e wachiri eba enti oye tire no yu ade ma koto isan se koto ho ye fe pen wo de kuura nsuom okoye no okoji amonto ye koto enyina ye gu nsuom a we se ye nim da hotra na wo de wanye tire fe se na we no hwan ena de ma ono so se munim se me papa ye gunfo me papa na asene wo de ato a me konso a ene me hwan ye fe monto si wo ene so papa na ye ma wo de wo papa so ni akiri bia fa ma me na ya ukufia wo papa ma foforo na monto je okoye no papa ka kire no koto ade a me ye ma we ma nka se fa koche na ode akoche no aye foforo oko nsuo mu no akoshi awodum odum si unu ama monto hu aye fese na me de kire se ade fatire yi mame oni ke kan ya koto tirimude eni aso odin ti no adani ama odum no akoye biu okoye ye no akoshi ya nkontro no nso ya adwene na wade ama no wona akase etua nachi adwene na ma koto no bi ma akase etua nachi ono na tetene ye kwahwe na ahwe koto na nisu ni se ye agu na ahwe no ene de ebra ye beko pepon mu ne nsuo nyina so beti nsuo bawewe ma no beko ne mema nyina yakobo bai ebra nsuo na tini yemu akatia bi na no so ne ahwe ba bi nsuo no emudo ne yesusu se nsuo mu nam wo no ne abobai wo nsuo na tififam ne nsuo na ba nkakra no nyina beta ya kire na tete no na se ye bossa aba na ye wo mema ye tiba na chi nsuo no nkakra no nsuo bi o ho a ebunu no a ye kohwe no ebi betimi adi na ansane ye hwinwie ne nsuo no nso esanse furatifin na eba nti eba na betai ebai no achi na mema te so e wo ho a ne nsuo no do so abehwe na ba bi afitin wase ye se ebai no nwuro ne ya tete nete ne de akotare na ye ko bossa aba na ne ye ko hwe nsuo no nyina firi na menamu na ekoto nam na ene ye se akwahwe na to onsem so enti koto agitire na papa ya inu papa nyini koto ne gitire no ode ko ma ode akoche nsuo mu mua no odom nje ka bonto tidie apurukusu je weje na koto papa ya fura na koto si no waduru ni mpani fie so o hwe ni bani di no ahu se ni bana Ayonko gro ye ni deye nti wasedi me ye ma wo nyina na adwene wo mu de na se ma ye na de acheche no se ba ye ma wa adwene mu ado ache nsuo mu anyina nti o ye trepa efa no shia da mani bi se o shia pani bi na tiko ba kan se ye de ade na to ho sene ye ha hwe ne mu maso hwe na nimu dua hwe ne hwe na Asantehene a no katachie bi papa brempon bi na ne ho ayo ahomeka enipa nyina aye nipa de enso panin ya wo ko edie na nimu onyam eye nimu dua na nimu onyam enya dwene enye nyansa ohodie betimi aye fe na enso ne suban bi adwene bi ewo tiri mu no na ho nte mento sabe ebe na sabe waji mikrampo bi asam no kura de ento sabe edi koto setena asia no ye tiri kama de ma koto no si amadu me mpani mfiesu wo kwa no abeto me no etire wo ya me de ma wo no me de ma na ma ka kire wo se hwe no amfa mu bi afiri se ma unim die bi wo wa adwini mu a ebe mu ada nso wo nsuo mu anyina antem koto ji ye na abuwa bi ahuna na waje na die no se ampa se wo na ama yitire
na kotoko nsuo mu no kohyia adwena efre no pitire mpanyin si wudi adwena di pitire no wanya adwene oye nsuo mu adwena ne nam ode ye de yaduane manse be abrempon ne akunni aman hene ne nhemfo ene di pitire nam okohyia pitire na pitire zi ye koto isi abuwa bia na ho ayefe no wase na ade na awoe no wase a sebe bia metie yi ede ope besisa na ma botokuro na makohyem na ma bo me ho bae se de ma se nhie ni susu atua ipia ma bewo ama mase ado eye pitire no madfish na buni fe no ope atachem babia ho ya frafro no hyehyem sa ana pitire sina ne wa ma me dia ase na kire se me dia wo mpam asem koto hwe pitire din no oseje esa Ayonko guronti agododo a wo penensuo mu anyina koto afo wo mo Ayonko no wo mo guronti ohe se de pitire ni bi na ampase de wo kan na koto anya hotoso se okwa ne papa be ye de be chei pitire de na wo de ma no okan ya wasi ni pitire wonko ana akade jeje odani tire no ma pitire ditu ya be konso una ayefu koto di agura breson so be kofie okodru bia amania de bonse koto wose kwakura wawu ye aja kan se ma Ayonko grodoso ade na nsuo mu anyina mama papa mu o mutire na mia ne doba ne me na anye bie hwan na ebe ma mitire yi foforo ebra akoto di hu ya odi hu awere ho no sede na obi wu a ne asi nkonwa se ye no koto so so ye ne papa yi ko ke ka kire nsuo mu anyina se na de mesi na wo ma nsuo mu aho ye fe no wawu enti me baye na yie mesre se nsuo mu anyina me jame nsuo mu anyina behia ye bekọ o koto yie nya koto aka ye ke ye nsa bibia wi ase ye bekọ bi ye koto yie ye ni bekọ akoye ye kan na pitire nso na o mai pitire ba pe a wo mo dwendwene se ye bekọ koto yie na ode to wo mo anim se ade akoto aya mansuo mu wei ede be pa na ye makoto a be hye na nimonyam ami ehunu se koto na ami ade ye ho wa mi ansu ya se bie nka na de dratu nsuo mu ana nya abo bi no oniti de no abeso dra no nam omo church adwen na pitire bie na no ano se be ye na se koto ye be hye na nimonyam e be ye nimonyam e be tena hoda na be ya hye nso de wo nsuo mu anyina ho de a o papa wo na ekodi na de ye tena konwa so ne di hene endi se koto se ni papa wu no okodi ni papa de a ese ye to sesegwa e ma koto e kotena so eye koto nsu niti enti nsuo mu ahia ni abona to nchei no amzi ade e be kire se koto na ma ye nsuo mu a ye nya atire ni nti ese obedi ye so hene na ye kwa ya boni dini ahoho anu amenipa nyina ne nsuo mu anyina hunu se koto nti ni ate baabie ene na sa na tie de a mumi an koto konwa ma koto no ya bisa na koto ye to konwa ma na ono obede na watena so koto nso ni nsa na ye numu enketwa no ye enan ena na pre na wode so ade mu didie no aye ba ko ka ho enum te se nipa nsa bia pitirete wa no ze ade e ba mi ehunu se koto ye hene ni se e koto so se bia na ya de beto na chi
na nipa beba nyina hunu se kɔtɔ akonnwa a wodie no ɛso no ɛda na chi obi ntimi nyi mfiri ne nsam da yɛmfa kɔtɔ amaye nsuo mu nyam nyina mu hene na pitire kɔyɛ sese dwa no na ade to kɔtɔ chi na ade efe na enwanwa ne se yesi na nanom bibia no ya achewachewo na nanom nsem a ya kan nyina no nso na kwasi kokko so hwe ya oye ne hyehyeye ani ni nimdie mu no ode ne ema enwanwa ne die hu afidie bi wo ho a ubehu ni aye yesi ye wananse bofo bi wo ho ananse na wotefa ko abun se no odada no ho wo penwansena che no wo penanu aduane abontu otwa no wotefa ko wa na ne tiri kwa ha na besene kwa ha otimi pagya na omde yeskida kwasi kokko adwene ode yeskida ne se tino wo mo no ukuma aboa wo mu kuromu a na ye pe wache wo no emoa ni su ni wo mo bai bi eni se de ombesi ehunu aboa no ne se de aboa ne ye tie no no wo mo ahwe so de nade ani eni mane ya ye ne se so yesi afidie koto abedi hene koto di hene die na ba kire so oduma nkoma so nsa no koto di hene omo se hwe ogbo ade de oye ye nsuo mumu anyina wo soro no odo o ma basasi su no o ma betena nsuo mu sana tie de a oduma nkoma eto emwa no firi soro basasi we so a eya o ma koto ni mu hene enti akanfo ni asantefo wo mu etiti nsuo ano ye wo bibi wo ho efre na bedu ensuo to ne nsuo bom kidididididi ensuo mu nam no saka te se de den tontom dai akekere moa no firi soro hum amatin tofie abi ensuo no to no se tito ekwan ya ha ebeba betia to ba bi asumna no wo na nsuo no tena kwa yomu akobom na moa ni nyina to fom ana koto isan so wona yi wo mo hininti koto ba akondem no ati atena na no wo bo nsuo mu anyina ho ba se o mo ntene nkonsuo firi se ho na yi wo mo atena he ankopon to nsuo mom so wo ba ya asase so moa na wo bo wotwe no wotwe firi soro ba obeba betia to fie obetia to kwayu enti si ade ba ya setena yi mu a ye wakwantuo bebiri ye wadwuma mu asem bebiri ye wayonko gro bebiri na o papa hu se embrantie bi nkwala bi anu wo mu di agro ni fie a wo mu firi mu no se fie ho su ba mpani ho a na papa e ka kiro akwasi fie a ye ni agro nkwa ha ya ni sei san no nyankwala ade unyiri du mpani mfie so a ya de nsan ekanya ba ma dwene uduru ho ne se wo ye mmere no utwa kakra na fi wani aba wo so na fi bibie wo fie ni ntoto ye no ntina akwaje mpani nsem wo pani ho akwa ositu nsa wanum bie no obeka na nanum aya ba ko ho nsem awere ho ebehye ni mu nti tie ede nsa ekanya be ma adwene nsa be ma na enom nyema ede nsa kanya adwene ede kanya ni pa adwene enti otu kwan akwa ma no ne na papa kan chiro se kwa wo ko no ko bobre ho ti o na ko pesika na fa behwe uko ye no sebi wo mu enu boni na ado ho akobo wo mu wa mano ne wa bra wo papa ti ha no wa pra fie sika wa koji sika ko pebisia de ama wo ko na wo ko papa tu fu wa yonko gro ho bra wani baba ho so a ya chewa ye de wasi ewiemu shemu a ye sa do wa ba wo mem esan bra wa nkobo bra pa na papa tu fu na wa mfanti uba na papa kan je se o akwasi kan je se Ayonko dodo
Ayonko gro na amwa anye tiri okwa brochire ho wo ko na animu nsanom sebi na animu wi nom na wonni maduboni bia nom ayonko gro a wo ko di ni ho nti o si asa ado aba me kan nyina ayemka anu nti yetete ya wo ko wura bi mamu a teacher ni a wo kire wade o kire ni no kro tufu sese ye na se wo firi suku yi mu a hwese wo de nwoma nim die na wa bagie no bekwa akobo brapa se wanfa amo brapa na se kire ni hu bire bi ana nko susu se obira si wuye na se ansi wuye a akwasi ayonko gugu suku mu akura na ampekasa ene de dai na fe de wada wi numni wada ne ko winsani onumuta so wada ne dwamanfo yi waye mumuyefo yi wada wudini fei ena wotena se na wodwina no akai se o papa ka kire wo sa Ayonko dodo na ama koto nyitiri se wo papa tuufo se ja Ayonko sem bibia wo ye bia je akwankire firi die wonim ho ena okojeje sa akwankire no ne yetuufo pa ene se nka wudi akira kanye ne se ne obra wie wo sei ebra wuti abruchira nu ani dazo se mpapa di owuska ya de me kokoro besa de maba obeba na papa bokokora o ya adwuma bi enyegie mba no awu woni ka pre empani se akokora to san na nka kwa babunu diem nka bra akokora ye mbre na nka ese wo na wo hwe no no sa bre no asa ba ya de so ama akokora eno ho adwendwene ena ne kunkum enipa bebiri owiase empani se Ayonko gro na amakoto anyetiri endi sa wote wona Ayonko gro yo de wo batem wo Ghana ha watu kwa akotena lata watu kwa Abidjan ba bibia wakra frivie se wo kobo bra na bra besu ya yeso ya Ayonko dodo firi wa bra bo wenu ntina nananum de ye kasa bebu etu ye fo se Ayonko dodo na amakoto anyetiri medumbosia medamase ebia na minu acha ase na nsamo amakan no wo ho ase nbisa kakra bi ne ye baba mu a oka ne abem se asem bia nso ni ho a ne adamu ase na fe asore so minni asem fo bia bisa na de ne ma teteno na se nkan teteno na mpanifo de mmo na ye nyankonsem ede tufu wa bisa sem papa ma dika kan se nyame a yeni no metimi akan se soro abofo okura woni mo agya no ye soro abofo no yazi Yesu ba ya na omuni agya no oba no kunkun ye ti ase ekure ejeje na mo me ati ase se nyame abodie mu no ogbo ade nyina wie ya se de etworo kronkron ya je adi se ogbo Adam no de oye bobituru ma no na Adam he bobe eyabewu enti se wote wona yesofo na wo kan bobe hu asem se ensanya na Nyankopon nim de ensan beba beye ewo be ma brem enya ne moroso na emu beba beboa ye entomu tentan dabi ennom entonso ho dabi enene ho dabi ennom mfa nkodidi panni bi atem ennom mfa nya ne ye bi a ennom mfa nkofo obi yire enti eka insanom nko ade ankanya bonne dabi o wi ade de baye no de o de baye so endi atofo tro kronkron no kan se Noah onu mo samburu ya ne makohwe na dagem na odome wo enipa kura ye tiwo sisi ya dagem asem esi hwene yi ahonhom bebre ya so oba bi honhom bi ware no spiritual marriage nya sa na mo kanu sa no aye kanyina ya dagabo emu na yehu tete hwade sa ya makola anko gina bontini nware da oyo oba walefo a unware abonten oye bema a wawale oyira unware abonten ebi se bra wudware a yese otonyum a o papa no ma me bewuo na nya sawu se nipa bi abo ho adaja na honhom nyina apo
honhom bia hwe ho enti na ahye adwaye a obi kasa ho anse so yi ano ebia na honhom no nam da na ki wote kasa na onim se odasani na wo ho wo kohwe se obenya baabi akotena wo numu oto dani a wodada ja na ahoye na kono obeni esere ne ba sutie ne na daja emu ye mi kodo na honhom na betena wo mu afi be ma bia twam a wo kura atimi fere be ma se bra ho ye mfa pa o minua be ma ho ye mfa pa o mi de o ka onim betena ka no betena tete wo na edin be ma se oba be ka kire be ma se me pe e chi wade e bo man oba ntimi ka kire be ma se dabi e bo man aye be ma na be awufo be firi wo mu pe mu asese hunu se wadu mpanin fie so e ko dia wade ya di amawo enye wo ba na nam ano si me ko e mako hunu be ma nti abusua panin ba kan kire se be ma ye okwe hu ofenti kwa ya no ho ade ma me what is wo ba ye be ma ho ade da Ayonko dudu ena wiye yesi enti de ye kan ne se nana no kan Ayonko dudu amakoto anye tiri ho asem a ni nchire mu ene se be ya mu ate wo ho ase oba ntimi nse be ma pe na be ma na mama mere so ne kosra wade enu nti se be ma nti ya wo fo asem a me ya nkosra wade ama no no kofo oba wo pe no oba no de atete ye beto no so a na wo fo aka kire nsa Ayonko buru nti eno wanya ahu kani se die nya me ball no ma ho yada mase da foforo e be sa no mo hie ma monitia ade na mpanyina tenase o mi cha shows na wo hwe o ye panyini me so panyini ene ya tenase ne ye kan sem bi kire o de obetum de abobra Ayonko growth na abuwa koto anya tire no wo tenase din na odwene ko akire a ebeboa o de to bra ho fa to bra ho na bo won ebeboa edum besia na dasane ebesa ba ho nche